da wasi Ebra Dinya Kobo Yeda wasi Ebra the bomb pie. Also, any as I see Rura, Obuhum Foja, and the Asdaka a mount, send and swami who quite same for some American Crawford. A bomb pie said, Raddy, would do to me a biddy and some Ebeyachi. I shall so the amount. That was when ready used to deem. Amen. Amen. And the young upon said, young upon I may home quiet and then so, and not some concono. Every view. Mwangasa Munia, any modofo apostle quiet in ye, the bride of Christ, and Amoti and King. Now said the last week, you free at this maybe I say, I have chapter and verse divisions in the Bible. You can't want some new teach the movie one, and then also, yes, I was say a bet to us. Now, I hear Bible no, chichi mono, ye de chapters, any verses to mono. Ya hwe ohawo a ede aba ene mpaso a ewo so nti na ye to asem no so nti na asem nti say the effects of chapter and verse divisions, the effects of chapter and verse divisions of the Bible, and then ye ka ho asem Bible mo no eni chemu ene etire ho asem no de ede aba ene na ye hwe ho asem de ede aba tinewa wutie me ye behwe de ade aba mpaso ade aba ene ohawo a ade aba edika ye hwe ohawo ene mpaso a ade aba. Last week ye hwe the origin of the chapter and verse divisions. Ihu ba bia free bae ihu se enye omo twere Bible no adifo ni asomafo no ena omo de sa chapters a e Bible mu ne verses a ade number Bible no enye omo ne de bae na omo achi ena Nkofo di be shi mu di about 900 years in ye no na afa Bible no a na nya de bia be hu so chapters ana verse bia ewu mu ndi akire ye na nkofo bi ade be shi mu na no ye kan wa asem ndi menko details sanse ne so nse bebre no a wo de ye be kan mu di hu se Bible no na e without breaks o ka Bible no na break bia nim na nya de bia chapter bia wo mu ndi en wa wutie last week no minimum say ayi nhyira bebre no amaye yihu say adifo ni asomafo no a rade ede na asem ma wo mo no omo de omo twere Bible no wie ti omo wie wo mo dwuma na omo koye ti omo de omo amfa chapters ne verse bia anyeshim wo mo chi ana obi ana nkofo bi di chapters ene verses be yishim ene be che asem no mo yini kan dia say e de ne a e de oha beba e de ne a e de oha beba say obi abaye na dwuma wa wiye woko ono na chi now the chapters any verses e be chasem no mu a se de tie bia na de e de oha ebeba de kan say chapters no any verses no you see ya eni hoka e de ne ya say e ka bibi e wo bibi eye awo ye Bible adesua ene ne kenkan mu Bible no ye fa ya na yesu no say chapters na abeka ho no abenya bibi aye awo ye Bible adesua mu say ye po ye mpo abaya part of the scripture. Senka omo twere Bible no kra na ebia omo de hye mu kra de a ene nka emfa wo haw bia ama because odo twere Bible no de pen twere asem no Onyankopon de ma no ono anka sa de chapter ne verse 2 mu de a ene ono ade hu se do bi obesi a obeye no we de ono na chi ona nkofo bi e de abaya hye mu ndi ne ebehwe advantages and also benefits ya e de aba ne ahwe disadvantages nso a e de aba. Because any negative and positive effects our your Bible adisuamu. Ye kan ye de say aduro wo yare hypertension ana ban say bia yare awodwe mu bia diabetes ya na won no maduro a any aduro no e was side effect bo wo de but e be sa ha wo kwa so sana wo mo nso a wo mo de chapters any verses e share Bible mu no wo mo aboa ye de ba e kwa mbe so e pra ye. Yes, omo aboa ye kwa bebre no a very helpful pa but adverse effect enso ho
ɛboa paa na nso ɛde ɔhaw no nso aba ɛna ne yɛbɛyɛ komunia wiwi mu yɛnhwɛ nso yɛsi yɛ ebinom bu ne sɛ ansa na bɛte Bible ase no sɛ wokenka Bible no a chapter no ɛwɔ sɛ wo start free verse 1 ansa na wate passage no ase nso asɛm wei ɛnyɛ ne kora nkosi wei ɛyɛ ɔha baako ɛde aba ɛwɔ yɛdaadaa Bible adesua mu ebinom ɛfa ne sɛ mefa Bible na mekenkae na bi a sɛ Matthew chapter 6 na mekae a ɛwɔ sɛ mekae free verse 1 ansa na mate Bible no ase saa asɛm wei ɛnyɛ ne kora nkosi ɛnyɛ bere biara ne te saa sɛ ɛsɛ ɔde free verse 1 ansa na wate aseɛ ɛbere bi wɔ a wɔstart free verse 1 a ɛbɛtumi ama wate aseɛ ɛnso nyɛ bere biara na ɛyɛ sɛ wɔde start free verse 1 a na ɛbɛma wate aseɛ ne ka chapter no ne verses no nyɛ bere biara na ade free verse 1 a na ɛbɛma wate aseɛ nso ɛsɛ bi ne mu adwene mu saa anti sei no obiara fi sɛ wɔkɔka Bible no a sɛ chapter na wɔkae a ɛyɛ sɛ wɔde start free chapter 1 ansa na wate asɛm no ase no ɛno nso yɛ adeɛ bi a ɛde ɔhaw bi aba ɛwɔ yɛ Bible adesua ne ne nti aseɛ mu sɛdeɛ Bible no yɛsi kyerɛ aseɛ Bible sɛdeɛ yɛsi kyerɛ Bible ase no nso no wɔn nso divide Bible no so wɔn anyekyɛ mu yie no nso no ɛma Bible no ase kyerɛ nso ɛyɛ den sɛdeɛ wɔn sisi hyɛ Bible mu no wɔn anyekyɛ mu yie a verses no wɔn anyekyɛ mu yie a ɛma Bible no ase kyerɛ nso ɛyɛ den kɔ chapter bi wɔ hɔ a baabi a verse 1 no ɛstart free yɛ no ɛne baabi a chapter ne verse no end yɛ no ɛma Bible no ase kyerɛ yɛ den baabi a bɛma sɛ bi afa chapter bi na wɔkae a saa baabi a chapter no ne verse 1 no start free yɛ no ɛne baabi a saa chapter no ne verse no nso end yɛ no ɛma asɛm no nso ase kyerɛ no nso ɛyɛ den ne yɛbɛkɔ Bible a kana yɛma mɔmfa to mu ne ahwehwɛ mu na tumi aboa yɛ ebi anya ne nyinaa ne ebetumi aka deɛ nkɛ dɔɔso paa nanso me baako na mmienu bi na mmiɛnsa bi ɛyɛ mfato na ade akyerɛ mu na matumi ehunu ɔhaw a ɛde aba deɛ meka nie sɛ Bible no baabi a chapter no ne verse 1 start yɛ no ɛne baabi a ne verse no so end yɛ no ɛma Bible no ase kyerɛ nso ɛyɛ den example yɛhwɛ Isaiah chapter 26 yɛhwɛ Isaiah chapter 26 ni yɛmfa hwɛ deɛ so we have Isaiah chapter 26 here and even say be at verse 21 Isaiah chapter 26 no the verse na end 21 now here 27 no chapter 27 no at the problem aba Isaiah chapter 27 verse 1 no e ma hona so kire na yedin e bi se na e wosan anka ne papa mu dia anka chapter 27 verse 1 no ana ne pass bi no e se nka chapter 26 ne ho na masani mu atinya ada ho ma yenka 27 no verse 1 hwa de Isaiah 27 verse 1 was say na eda no Ewade de na funa denden a ɛson na ɛyɛ den no bɛtwe bonsu a wɔyɛ ɔwɔ a ne ho ɛyɛ hare bonsu a wɔyɛ ɔwɔ a ɔpompono na so na wakum ɛpumu asubuwa akɛseɛ no nsa ase ma asɛm ne yɛ de wɔsɛ ɛda no da bɛn wɔsɛ use definite article because that day ɛda no ɛde o kyerɛ se a ɛma asɛm ne yɛ den but yɛnhwɛ sɛnka start free Isaiah 26 21 no amamenka when the last verse of the 26 no the last verse na hwɛ Awurade free na fa akɔtwe asase so fo aso wɔn mu yo nti na asase bɛyi ni mogya adi na ɛrenkata wɔn a wakun wɔn no so ebio ɛda no ɛna Awurade de na nafona denden a ɛso na ɛyɛ den ɛbɛtwe bonsu a wɔyɛ ɔwɔ a ne ho yɛ ha na so ho nso ɛbranka Awurade ɛbɛtwe abɔnefo aso na adwamamɔ awudie krono ɛne nema yɛ kɔso no aso no saa bere no ɛna Awurade bɛkum aboa bi a ɔpomu a we dey prophetic ɔpomu a we bonsu no saa na Awurade bɛku no nso chapter we no poorly divided so mo si divided no nti ama asɛm no na sete ne yɛ den we nso yɛ ɔhaw bi yɛ di aba si yɛmfa bi nka ho yɛhwɛ chapter 25 wɔ kora as yɛ sɛ na msema bi wɔ nti yɛhwɛ Isaiah chapter 25 ɔno nso ending no ekosi 12 we na ending no na hwɛ Isaiah chapter 26 no so a sɛ na ending ne sete yɛ no ɔse ɛda no ɛna ɔbɛto adwumi guda asase so sɛ ekura a ɛyɛ den wɔ yɛn na ɔde enkwagye ayɛ fasuo ɛne epie so woto aso a ɔsɛ ɛda no ɛma asɛm no nti ase yɛ den ɔka ɛbrɛ pɔte bi ho asɛm ɛbrɛ bi a biyi besie sanka ahwɛmɔde a sanka chapter 25 no ne ending no sanka ɔmode 26 no the verse ni bi bɛyɛ part of 25 no a nka sɛ ne mu da hɔ wɔsɛ na wɔfasuo a ɛyɛ den a ɛkron no ɔbɛbrɛ no ase adwiri agu fam mfuturo mu ha ne wɔka sɛ prophetic word bi wɔ hɔ a yɛbɛdwiri agu na afei ayi bambɔ bi afiri hɔ
na saa bra no ne yebeto dwom e wo Judas aso se afedie Onyankopɔn de nkwagye aye wo obi amayen anyway no ema asem ntiase ye den se de mo si yiche mo no so mo ni che mu yie omo ende ni yie a ekoso hermeneutical problems ema Onyankopɔn asem ntiase no na aye den me kasa me kan be do so bebre Daniel chapter 11 so Daniel chapter 11 ending no on se ende poorly nti se omo ni che mu yie a ema asem no so ntiase nso aye den Daniel chapter 11 no in the verse ending no any chapter 12 no e so nka 12 ne part bi e kan 11 no ho nso anka ho no e ma 12 no dum bi ne ntiase aye den wo do hwe o se na ebrenum na mayeke wa pomba kasi a wogina ma ho ma no be sori e agina na ebeye bere bone na ebeye ahunhia bere efiri so man ba ebesi ebere so no e ma ada na ebrenum na obeje manfo nkwa obi obehun so watwe ni wo nkwa mu no won sa ase no ase was ebrenum mayeke be sori ebere be mu na mayeke be sori ba wo hwemu so na nka aka efiri vanse bia Daniel 11:45 wa e ba no a na obesi na himfie entombada epono ne bepo fefe no kronkron ntam na nso na wiye be ba obi enu obebi aboa na nam do onya aboa na de ba ohini bi nti o tere se ohini na wiye be ba obi enu wa ebi obaboa no sabere na Mike na obesori e ebrenum sabere no e na Mike e besori agina na wa meje ne manfo afiri wo mo hawo anase wa meje wo mo a ya twere mo ni wo nkwa mo no eni se do mo si enye hye no e ma sam na asete ya din because me komu a ebe do so bebre di e wo nya time akenkan Acts chapter 28 in verse 1 no and chapter 27 ending no so be on 27 no one kind 27 no won't mean say even say dia 28 na se e do so bebre ti dia me kan dia me try adwini so na say aboa yen na so asa me ehunu say e de oha ho so aba isi me ka se me komu bebre ene na ya hwe solution ben solution ba ko ne say ensasa ye de chapter divisions and verse divisions no ya ahoden enka Bible asechire ho ene eboa kwa chapter divisions no and verse divisions no amara ye che Bible mo no enka Bible na asechire ho ye kire Bible ase a emma bi eni bibia ye wo ye Bible asechire mo che no nso eboa kwa ebi say e nipa dwuma eni say e control ye e wo bibia e subjective ye nhyɛ no nso and after two ade ehia kase ba akopa sa abre bia obeka Bible no adwin mu no fa ne say chapter ne verse bia ni mu na mo timi ate Bible na say de tetefo no na tie ma won pepepe abre bia wa wo tie mi bia be fa Bible say wo kan no wadwin mu no de ene wakoma mu no de fa ne say de chapter ne verse bia ni mu anche mu bia ni mu na no mo betimi aboa ama wate Bible na say as we studied a biblical book we need to read the text as if it were not segmented into chapters and verses. The American no. Nemom sawo twere ana ukotu dia kotu ne say chapter any verse nso ewo mu. Jan say ebia mi ukotu Bible na wo twere dia ene kotu ne say verses any chapters ewo mu na timi aboa. Nemom o kenkan dia na wo sua Bible no dia na fa Bible say wo kenkan na wa ya research wa hwehwemu dia kenkan ne say adwini mu no kenkan ne say chapter any verse bia ni mu say Paul no twene pepepepepe say Isaiah no twene pepepepepe na timi aboa mo ate ase ne mo say wo kotu ana say bia wo ma references bia dia ana wo twere dia kan say quotation any verses nso ewo mu ko you say ne ye po yempo abaya part of the scripture ye no nso ana how bi was adia ba na say bebre no abi say verse bi wo ho a na ebia is okay verse bia verse bi wo ha na ebida no yonko ebi nso na no yonko ba ebi ni mbu ne se sadi o mo ne verse dey say mo no se o first story bi na sa wo ken kai a for instance Matthew 25 1 to 20 1 to 13 e kasafa 10 virgins bi ho asem sa 10 virgins on say verse na wo mo dey say mo no ebi ada no yonko because say anyone kind verse by verse ya won't mean ase but no bre bia nso na verses ni bi nso e da no yonko ye no nso stories ni bi wo dia wo kan ni verses no so mo say mo dey one kan one follow no verse 1 verse 2 verse 3 verse 4 won ti ase so mo dey chechi mo no but no bre bia nso na verses no nso e bi da no yonko
stories ni bebre Bible mo dia ene verses no ene bia da ne yonko but verse bi won so dia enye verse bi wa na e kan semofro ene we so kan semofro so o hwe amehwe de bi na ne yonko ni na monte ase so hwe Exodus chapter 20 the omo friend 10 commandments no ene so e deception bebre no abe wi ase a yem fe ne sa me kan wo asama na me bo e be kire o how we dia ba pa wa sorofo be so e de how can see bi pa deception can see bi pa ba pa na me bo en me kan wo asam ne on so se o ka Bible no a verse 14 say ensa awade and verse 15 no say emokro no eninya say on say eninya ha no enye verse obate 15 verse last year 15 verse 15 last year enye preceding verse no our kind of what here say be say verse me nyina be e ka different we say ensa awade ensa awade won be bi nko ena emokro no so ne be bi nko nti sa verse no enye verse di animu no and I would carry over to the working the tosso na se because e be a different meaning and the any ashade so pay ye pan and verse bia na dan your uncle verse bia so ye no so yetimi aboaye na fa de ba kon so hu pa ye pan the west in kra say some people assign spiritual significance to them so chapter and verses division you know bebre no kra any say e can be wo hunhum and also who papa bebre no afa na say chapter na e won Bible many verse na e won Bible no just say e hu hia pa na e kan bibi wo hunhum and so enye no kore and the ebinim kora to me the chapters ni bi ejina wa ma biribi o mutumi de kire Bible no kora ase and so e ba sa na e misleading pa hu papa hu pa yi pa na minimum maybe one renowned preacher bi awanya ni ba be kro o gitin wo wiase pa okọ na preacher here actually said Revelation 13 no Revelation 13 no this is now on beast me one me no kan wasa no mo free epumu ba ko free asase mo ba na ba ko free epumu ba no o kire say ba ko United States of America sa mo one mu ba ko ejina commission o Bible mu kire say ba ko United States of America. Well, and the reasons no be said. No say you said 13 states came together to form United States of America. You 1776. Ebra America for edifa who dey free Great Britain as no. 13 states and account mo bo mu a mo form United States of America. 13 number 13 and almost and okre enye chinye. And afin so omo national flag no so air start no so 13 stars and omo dey start again. In that way, some number 13. And if I don't so far and say Revelation 13 on so America 13 no America, you can't know some when America be 13. When you say we no or no at the chapter 13 no, I could was say the actual Bible na say. Why me or how and say America what prophecy no Revelation 13 no, nyan was na America. Say animu ana ewo mu ne animu me how pa ne say chapter no o de kire Bible na o de aka asem no ho no chapter no o de aka asem no ho no e misleading on says e fa na say sanka chapter divisions any verse division bia na mu anko beka say akasem na anko beka say omo kire Bible na fa bibia nse mu ana ho besi na United States of America omo flag omo national flag na start here 13 stars omo edifa ahudie every great Britain as na 13 states na be kan wo mo no ni nyina na ba kira se ya enka onfa ngohe chapter no so emamu bi eni chapter ni emaseni mu in the moment ye chapter be mo no ni e be fa na se e wo bibi ye hunhu na e kire bibi pe no misleading and also they will have a bit no ba pa ni we ni ye papa e bi ni mo na se chapter divisions any verse divisions no any bibia ye hunhum no enka bibia onyankopon nim eboa ye kwa wa wutie me hwe ni so pa ye pa na afen so no chapter divisions ebinim so bu ne say the end of the verse the end of a verse no and I chapter no so no and also end the sentence obi so okay verse no na verse ni sia na sentence no so asi there be and also they were how about ye pa wa wotie me verse no esia na asam no nsie
and says verse no o can end dia na asama ho no so end da bi eno so nye pa na chapter divisions na be mo no so no ama nipa no so aya kwadworo ye kan ka Bible ka kra bits and pieces o ye kan ka kra de eno so enye helpful ene no so emana na eni ho no na me nipa kan kan pa yie akwachiri fa Bible no bibia ni mtuba kan akwachiri pa yie pa eno so de ye kan ka kra de okay, chapter 1 verse 2 officer yes odi sie onya akra bia to netim eno so amani pan so aye lazy pa ye pa na friends so how dia balance on obi so kan on obi ko enchekse na mu sua de bia was no Calvary chapter 1 but enya bere bia na was Calvary verse 1 na bere bia na verses no the starting na ema yate ase ye no nso wa wotie me nyane nso pa ye pa eno so de wo ha ba pa ye pa ba bia maka afri bia no a ebeboa mo ate ase bia no ene hia ni monya se o ka chapter no so ka free verse 1 eno so ka free no ka free verse 1 ho no ka free verse 1 now wana ka asa asem no na yan hwe na fe ye hu se de wo ha ba bire no na aba ha wo de aba na doso ni yan hwe mfa so akra bi nso wo so na ntimi mo ayen mfa so wo so pa no so so ade ba ko mu se ade ba ko nso a na esu yan nso hu se omo ye wem nyina wiye no Bible be fene Bible Geneva Bible no na be standard ankofo nyina Bible wi ase awodo a e wi ase nyina kenka na nyina the chapters ne verse ya se mo nyina hwe ho esunya bie ene so de mfa so aba se obia number na de enko obia ma ne chapter enko obia ma ne verse enko a enka wo how de be wi ase ban kenti me nkenkai ezi enka me kenka Bible we chere me ko tu Bible chere pesa kenka ase a wo mo wo de chapter na nye ho a we so he de one na nye ho eni senka obia Bible bia ye ne de enko no na amfollow Geneva Bible no a enka de wo ha ka se pa ne beba enka be ma Bible no so enka ni sua ene dia quoting no eno so enka emwa but na me se wo nyina follow ba ko pe na NIV fo enka wo de enko enka be wana King James version for de enko King James version wo number enko wo verses enko wo chapters enko wo fa amplify Bible wo de enko we so de enko fa twi Bible ne de enko enfante Bible so ne chapter enko enka wo how enka de ba enka nye bi nie ye nyina follow ba ko ye nyina wo nyina de ye ba ko no e de enko so ka si aba e de we no so ye hu mfa so e wo so afi ye hu mfa so ye hwe mfa so e wo so no bi ama citation so aye easy mfa so chapter divisions na all the ben share Bible mo no so no ama o site ya ama ne easy make quoting any making references no we quote Bible no a ama quotation na easy we quote Bible no a obi buza we say asema we kan e wo fa hia awa na ma ne quotation we ka John chapter 3 verse 16 so ne yango pon do wi ase ama anti ama na easy e di quoting no the ama chapter divisions no mfa so de aba ne say one ama quotations no any references no ama na ye easy any chapter and verse divisions no and homa a reference and quotation purpose see ye quote eno nko ani ade a eho any bibia ye bio ndi wa be fa na say huhum no e ka bibi ana ye jina ma bibi no e be ma Bible no wo be kira se enso asini trase ndi hu say emfaso wo so pa yi pa emfaso wo so ne say you see ni quote you be able to match quotation no e mema hu references no the ama citation so aye easy emfaso wo so pa ba kono no because akane no na dem pa yi so omo tete no ani emfa chapters any verses any say mo no so omo quote a do omo kan say e bia wakana waze yanoma no say yan we yan bi wo Luke chapter 3 verse 4 as example 3 verse 4 ni ehwe de onyango pa asamo ka o say na o say said de watwe no odifo Isaiah asem manum say obi ne tiamu esere so say munsie siribade kwai mo manate mpon nke no say no kotu sanka ena nkobeka Isaiah 40 verse 3 na ma asem na yemre but o mo say de wa no ka John the Baptist no asem ena o kan say de watwe no o so watwe no odifo Isaiah manum because ani de no so wa kan manum asa undimi anchire ba bi pochen ye wo eno ansa e wo manum ndi mi pa no ko kenkai a e mani pa nya be so kenkai enye no nko so hwa a o mo ko tu edum bi a onya ta mo kenkai Matthew 24:15 already you say Daniel kan ye no no ko tu Daniel wo man kan so o kai Romans chapter 5
verse 25 on so a na Paul say Ozia atwere say o mama mfrɛ o mama na mfrɛ o say me man no wakotu ebi won so a wo say ebi won so a no o say watwere say on say Yesu ne Matthew 4:6 was watwere say and I'm say verse no any chapter bi ani wonti no o mkotu enwoma no a na bi emu asem no ne yaka ba ene nso de a enka ayemremre ebi wo say watwere ni mo say First Peter 2:6 okay First Peter 2:6 was watwere ni mo say so ebi wo nso was say watwere na di fo no mo say watwere na di fo no mo say Acts chapter 7:42 okay abehunu ebi wo nso was say watwere ni emre ni mo say First Corinthians chapter 14:21. First Corinthians chapter 14:21. And those be and he say, "Has it no so? The other man here dey kan say wo hwe a wo bebre. So fa na wo kan kaya na woni mu a, so fa book ne say as e book ne say ya twere wo mu sa no na wo kan kaya. Won kan ada so won kan free asase. Won kan free fin. Won kan free wiye. E na be hu na na. Ne say no say na de wo bebre nu a na eba. Tine mama ni pan so kan ka Bible. But na dey easy. Yesu ko asori fi no fa Bible no kan ka no. Mo say wade ho mo me so wa fa Isaiah man kan kai na nke be kase Isaiah chapter 61 verse 1 e wana Yesu e fa kan kai na man aye mremremre eni emfa so wo so pa yie pa ne so na e de wo ha no so aba ha say the Mark chapter and verse division no e man ko so pa na say e ma reading so ye de enti wo mo e provide omo me ye hu odwo omo provide valuable service amaye but e wo advert effects no so abenya bibia ye ewo ye Bible adesua ene ne kenkan mu yemu nsa wote ase na hu no se senet ye dia ebeboa na afi nso no ye hwe dikato okora nso headlines an kan ho asem so no ma to preacher bia de ene se odi atifi nsam kura preachie at times no kwa no wo kenkan kura no a ebi wo kwa no nkan ya na hu hia waste of time do wo kan na body nso nya hwe die but for baby Christians as a mature preacher no anasa mature Christian die ya na headlines no ehun hia bebre because makasa Bible pi wo ha o mo amfa bi anyihye so hwe infante Bible kora no a 2008 edition no a o mo amfa ogenka ni na headlines bia ni matifiasem bia ni sana hwe ga Bible no so aga so kon kan mamu na hwe o mo Bible so mo use no so a 1994 edition no so a o mo amfa atifinsem bia headlines bia even I could have old version of Quran, be saying English version a bre one so in crown so be bre no anim. Even Kenyan version can be no one so be why a binim. It says a win here be bre a conform in the English moka. And so we a preacher and now we a Bible teacher. Woman who wants some crown, walking car crown, I said, and also a walker. You're very careful. Go here. So here crown a difference be bre. We are a movie was almost this say monosoa. Will be uncommon idea. What they are be Isaiah chapter 44 verse 6. Isaiah chapter 44 verse 6 no atifi nsem no wato say atwines aboson so ye nkwasi asem ba we King James version no so was judgment upon idol worship so the King James version say atemu wo e da aboson so ani have no so can say the Lord not idol ayewurade and as ayewurade anya aboson and obi a de enko ti de me kan say mo ma ye mfa atifi nsem no an haya hwe mebre o preach ya mebre no ade preach en from so kese pa wo bodi anya hwe enka bibia chapters no enka bibia wo hunhumu eni Bible no eni bibia ye wasechire mu e de wo hawaba ama nipa ye lazy emra me dia asem isi de me kan na say en say any chapters any verses no e ya ahoden ni mo memre bia no kenkan ya kenkan say de verses any chapters bia ni mu na tini aboa wo na chapter division any verse divisions in there is just for quoting and reference purpose and no and verse also and you however hwe and then what one who how the aba e doso na kakria wati faso na skinka Bible ni yie eni bi chapter any verses no eni bi bia ye ewo onyankopon asem asechire mu emfa won to so eni pa me de be yisi mu emire bi atwam na eni ho ye bom paye wa wonya mfa awurade se wokra ene wokra aje nkwa no ma ho kwan na Yesu medi hene ewo abrabo mu awade medi atiefo nyina e hye won sa asem wa ba emi nyankopon gusunsu na anya obi bia wote ye bia mu adwuma medi Ghana man hye won sa shira ye ani nsi ye yi ewo Yesu din mu
Amen. Amen.